Yɛma mo akwaaba. Afei kaseɛbɔ no nkyerɛmu nie. Aka ne fotosanfoɔ de ma ɔman Ghana, Ken Ofori-Atta mekasa yi, ɔde nkrataa tenten aba abɔnten rekyerɛ mu sɛ National Security foɔ bɔɔ mmɔden tumi kɔwuraa ne fie mu wɔ mmerɛ a na ɔnni hɔnom a na watu kwan kɔ sɛ nneɛma wɔ hɔnom a ɔdwene ho a ɔnte aseɛ koraa ne saa nti no ɔsiki for damages sɛ ɛbɛyɛ bɛboa na sɛbe ɔman no a yɛte mu no Mmara tumi ayɛ adwuma na nnipa bi a sɛbe mofa kɔti kwan sɛdeɛ mopɛ mobɛyɛ no, moakɔ akɔyi mo ho ano wɔ mmara kwan so. Na Ghanafoɔ bɛkae a, ɛyɛ ɔgyefoɔ bosome da no ɛtɔ so 11, mfe 2025 mu, ɛna nnipa bɛboro 12 a ɛmu mmaako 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 ɛyɛ num hyehyɛ asraafoɔ ntaadeɛ, na emu baako hyɛ apolisifoɔ so ntaadeɛ na deɛ waka nso so hyehyɛ wɔn ankasa ntaadeɛ kɔpue mu wɔ Ken Ofori-Atta efie a ɛwɔ ɛyɛ Cantonment rekyerɛ mu sɛ wɔnom atena ase ɛyɛ ne nteɛ sɛ aka ne ɔman Ghana fotosanfoɔ Ken Ofori-Atta no wɔawie ɔman Ghana sika de atwa n'anum sɛ ko wɔde sika yi amen ɛna ɔman yi hunu amane nti Wɔkɔ akɔgye wɔn sika koraa. Na nka ne kyerɛ mu sɛ Ken Ofori-Atta de krataa akɔ akɔma ɛyɛ Accra High Court rekyerɛ mu sɛ saa nnipa a wɔmmɔ mmɔden kɔ wura mu wɔ ne fie no deɛ ɔdi kan yɛ senior police officers no, deɛ ɔdi kan yɛ DSP Bismarck Boakye Ansah, deɛ ɔtɔ so mmienu yɛ Chief Inspector Mensah. Ken Ofori-Atta rekyerɛ mu sɛ nnipa yi atumi ayɛ nhyɛhan antumi amfa tumi krataa biara amfa amfi apolisifoɔ akakye deɛ wɔn ankasa pɛ ne wɔn tumi bɛbɔ awura ne fie, ne privacy, n'agyapadeɛ, deɛ ɔmpɛ na wɔyɛ nti wɔn abu mmara so nti wɔmmɛyi wɔn ho ano. Na statement no nso ɛsan kyerɛ mu sɛ Ken Ofori-Atta rekyerɛ mu a na saa mmerɛ a saa basabasa no kɔɔ soɔ no na watu kwan akɔ amano na ɔno ankasa ɔkɔkɔ paale hwɛ nti ɔnim deɛ nti a nipa wei bɔ mmɔden anya tumi de wɔn ankasa pɛ kɔbɔ wura ne fie kɔyɛ basabasa. Ken Ofori-Atta rekyerɛ mu sɛ saa nipa mmaako mmaako 12 yi deɛ sɛdeɛ ɛteɛ bia no ɛkwan a wɔde no faa soɔ no sɛbe ɛtiatia mmara Ɛnyɛ mmara koraa so nti mokɔgyina mu wɔ court na mokɔyi wɔn ho ano efisɛ mmara no yɛ te mu na ɛsɛ mmara tumi yɛ adwuma pam. Na Ken Ofori-Atta kyerɛ mu sɛ ɛnam deɛ ɛsii yei nti nnipa bɔ mmɔden tumi twe tɛtɛ fom de video ne fie, ɔno ankasa ne dan mu, ne mpa so, afei nso sɛbe n'adwaeɛ nyina nipa de ɛyɛ fon kɔ kɔ video biribiara kyerɛ mu sɛ aba Ghana ni ɛdeɛ paa na mogya ne privacy no mabu awura mi. Ken Ofori-Atta kyerɛ mu sɛ du baabi no ne mma ɛna ne yere mpo ayamhyehyeɛ ma meka sɛ bi koraa anka wɔn yɛ akoko ma koraa ne saa nti saa na monto nipa atuo mokɔ German na mmara ntwa mu damage efisɛ na mo atuo no ɛna mo pɛ sɛ sɛbi obi abɛsom aman na ɔkɔ n'ahomegye mu a na mo taataa no saa deɛ ɛnyɛ ade pa nti ɛna Kenofo ata akyerɛ mu sɛ DSP Bismarck Boakye Ansah ɛna afei nso Chief Inspector Mensah ɔma ɔma wɔn te sɛ nnafua mmaako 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 8, 8 days sɛ wɔn kɔyɛ wɔn ho ano wɔ High Court. Sɛ nte saa deɛ a, deɛ ɛbɛsi kurom ha no ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ asɛm kuma koraa. Enti wei ne nsɛm nsɛm ahodoɔ a ɛfiri aka ne Ghana fotosanfoɔ Ken Ofori-Atta ka kyerɛ abaa mmerɛ yi yɛde mo nkyerɛmu ɛde ɛsom nti sika Kwadwo. Bɛrima asi fam. Ken Ofori-Atta kyerɛ mu sɛ otwa wɔn damage efisɛ wɔn akɔ wura ne fie wɔn na ɔni hɔ a watu kwan Saa pɛpɛpɛ. Akɔ sɛsɛ nneɛma. Wɔn sɛ mfitiaseɛ no ankasa no, sɛnea ɔmo yɛɛ no, ɔmo amfa kwan papa so. Saa na wohu no wɔn. Ɔmo amfa adan nti na obi ni hɔnom na atumi kɔ ne fie ɛkɔyɛ nti sisi a na ɔba na ɔka sɛ biribi ayerɛ nti mu na mafa a mobɛyɛ ne den? Ɛno no ɛ mp sɛ mpanimfoɔ sɛ sɛbe patapaa pieto yɛde mmara ɛna ɛworɔ ne sɛ nti anam a Ken Ofori-Atta atuo nso yɛsɔ ehunu sɛ yɛ mmara kwan so deɛ a ɔnkɔ n'anim. Saa pɛpɛpɛ. Aha deɛ ɛbɛtɔ benkum ne nifa deɛ yɛsɔ yɛ deɛ ne deɛ akyire bɔkɔɔ. O yɛ deɛ sɛn deɛ bɛbɛ bi a yɛwɔ ɔman yi ɔman no ɛka mu ka bi nti no obi yɛ wade no afi sɛ nsɛm fata a court ɛna ɛbɛkɔ na mmara ɛyɛ adwuma nti Ken Ofori-Atta kɔ w'anim ɛ na yɛn nso yɛwɔ ha yɛ tetaa deɛ ɛbɛsi akyire biara nso yɛde bɛsom yɛ tiefo. Sika, kɔ w'anim. Yɛnto akaseɛbɔ ne so ɛna Ɔmampanin John Dramani Mahama esuan ɛyɛ deputy ministers a ɔwɔ appointee wɔn wɔ abere a ɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ agye wɔn tum wɔ abere a vetting no ɛkɔɔ so no. Na ɛnɛ ɛyɛ nhyiamu no ɛkɔɔ so wɔ Jubilee House a osuan wɔn nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ wɔn bɛtumi ahyɛ wɔn dwumadi ase na ɛyɛ nhyehyɛeɛ a aban ɛde ato wɔn no wɔn nso bɛtumi abɛdi so na biribi atumi akɔ so yie ɛde ama wɔn. Wei na ɔyɛ ɔmampanin ɛde to ɛyɛ deputy ministers n'anim sɛ mommɔ mmɔden ana momfa ɔseɛ ɛnyɛ ɔyɛ no mmom momfa ɔman Ghana ɛndi mo anim kan na biribi a mobɛyɛ no muhu ne sɛ ɔman Ghana na ɛdi kan nti no monyɛ ɛmfɛ mma mo ho na mmom moyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a mpuntuo bɛtumi aba ɔman no mu ɛsiane sɛ mo nyinaa moka mo ho bom na moyɛ adwuma a ɔman no yɛbɛtumi akɔ yɛn anim yie papapapapa. Ana ɛyɛ deputy ministers yi nso ɛhyɛ bɔ sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔde ɔseɛ ɛbɛyɛ ɔyɔ na mmom ɛba ɛyɛ aban agenda no a ɛyɛ adeɛ a wɔbɛbɔ n'akyi paa sɛnea ɛbɛyɛ biribiara bɛtumi atumi akɔ so yie ɛde ama wɔn. Na ɛyɛ deputy ministers a ɛyɛ ɔmampanin esan wɔn ɛyɛ Justice Sram ɛyɛ Sai, ɔno yɛ Deputy Minister for Ministry of Justice ɛne Attorney General. Saa nso na ɛyɛ Ernest Brogya Genfi ɛyɛ Deputy Minister for Defence Ministry, Thomas Nyarko Ampem ɛyɛ Deputy Minister for Finance, ana Alhassan Suhuyini ɛyɛ Deputy Minister for Roads and Highways, John Dumelo ɛyɛ Deputy Minister of Food and Agriculture, Dr Clement Apaak ɛyɛ Deputy Minister for Education, Samson Ahi ɛyɛ Deputy Minister, Trade, Agribusiness ɛne Industry. Saa nso na Ebenezer Okletey Terlabi ɛyɛ Deputy Minister for Interior, Richard Gyan Mensah ɛyɛ Deputy Minister for Energy and Green Transition, Yusuf Sulemana ɛyɛ Deputy Minister of Lands and Natural Resources, Yusuf Isaka Jaja ɛyɛ Deputy Minister for Tourism, Culture and Creative Arts. Saa nso na Rita Naa Odoley Sowah ɛyɛ Local Government, Chieftaincy ɛne Religious Affairs, ana Gisela ɛyɛ Tetteh ɛnso yɛ Works, Housing ɛne Water Resources, Lydia Akanvariba ɛyɛ Minister of State for Public Sector Reforms. Ana ɔmampanin ɛkyɛ sɛ ɔmo mmɔ mmɔden ano ɔmo ndi dwuma sɛnea ɛbɛyɛ a nkunimdie ɛbɛyɛ ɔman Ghana deɛ. For those of us elected by the good people of Ghana to lead them, the clock we hear is the ticking of the fast clock of the 4-year time frame given to us by the people of Ghana. The officers you'll be working with in the public services have security of tenure, and they hear a more relaxed clock, and that clock ticks towards their retirement age of 60 years. They may therefore not be in as much a hurry as you. You must therefore work to encourage and incentivize them to work at the pace of your 4-year mandate that the people of Ghana have given to you. If you're able to do this, to let them see the urgency and the hurry in which this government is, we shall achieve success. Ɛne a wote yie ɛyɛ Ghana mampanin John Dramani Mahama na ɔkyerɛ sɛ yɛ deputy ministers yi, ɔmo mmɔ mmɔden ano ndi dwuma sɛnea ɛsɛ, sɛnea ɛbɛyɛ nkunimdie ɛbɛba ɔman yi mu. Yɛnto aka sɛ bɔsɛmfa nkɔ pie mu ɛwɔ Asante Matanim na weideɛ anwanwasɛm dum o, anwanwasɛm dum mɔ. Na mo asɛm a asi ɛwɔ Asante Mata mu ɛne sɛ Asante hene Otumfoɔ Ɔsɛe Tutu a ɔtɔ so mmienu ɛgye ne tumi so sɛ Asante hene na watumi atu Nana Amofa Twumasi ɔtɔ so mmienu, ɔno ɛyɛ ɔhene ɛde ma mpɛsaaso namatum ɛwɔ Asante Mantam de sɛ bankye wɔtu no sɛ hu. Ɛna Asante hene yɛbisa sɛ, "Nana yi na wɔde aba ne sɛn na nana ɔno ne den ɛde Nana Amofa Twumasi a ɔtɔ so mmienu, ɔno ɛyɛ mpɛsaaso namatu hene, wɔtu no sɛ bankyen?" Ɛna Asante hene kyerɛ mu so, "Me nana nya abotrɛ bɔ kwadam nkyerɛkyerɛ mu." Na ɛsɛ Asante hene kyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn. Nana kyerɛ mu a, nana ne denden Nana Amofa Twumasi a ɔtɔ so mmienu yi mpɛsaaso ɛ namatu hene ɔwɔn wɔde atena no atena ase na ɔno ankasa akonnwa a wɔte soɔ no, ne manfoɔ no wɔnom ebu nkonnwa no nkuntabuo nkɔ so, sikadie basaa, sikadie basa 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 ɛna ɛkɔ so. Asante hene kyerɛ mu sɛ ɔnya ne nkra sɛ nanan ɛne nsase mpɔtam hɔnom wɔatɔn ne nyina da ɛtumi abɔ sika no mu sɛ to ɛkyerɛ din. Wɔafrɛ nana ato no fo, nana mfa nyɛ asɛm. Afei nso ɔnam kuro hɔnom ɛna ɔgye ne ho mena, ɔgye fanse saa na nsase a obɛhu bia na watɔn na galamsey na ɛkɔ so na nsuo na amanfoɔ sɛɛ ne yɛkaka nana bo afu because ɔno na ɛyɛ ɔhene nti ɔnte gyae. Asante hene kyerɛ mu sɛ nanan wɔatumi atena akonnwa nso mfinhyia bɛyɛ 41 ni a wɔatumi ade hene sɛ mpɛsase na matu ɛhene a ɛnyɛ asɛm kuma kwa na nsase ɛne akwayɛ ɛne agyapade a ɔhene de agu ne bɔtɔm na wanwene ne manfoɔ ne Asantema ho deɛ ɛdi twam kura. Asante hene kyerɛ mu sɛ mpanyinfoɔ mmɔden ɛbaa n'akakye ɛwɔ Asanteman ahemfie ɛbɛtoo n'anim sɛ, "Nana yi manhyia bɔ mmɔden no kasa efisɛ deɛ ɛkɔ so ɛnyɛ asɛm kuma." Na Asante hene kyerɛ mu sɛ nana mpɛsase na matu hene wɔatumi atena ase na ɔba ahema mpo a ɔno no wɔ mpɛsase na matu no wɔtu no sɛ hu sɛ bankye ne nyina mpo amfa mmara kwan so. Nti Asante hene kyerɛ mu sɛ Nana Amofa Twumasi a ɔtɔ so mmienu a wo woyɛ ɔhene papa a wo na woda mpɛsase na matu akonnwa no ano no, ɛfiri nnɛ kɔ wɔtu sɛ hu sɛ bankye, wontumi ɛne ɔhene bio ɛfiri nnɛ kɔ kɔsi wo da, ɛfiri sɛ ne ma wɔtuo no sɛbe ɛyɛ anamabɔne sɛ ɔhene pa a yɛgye wo sɛ tuakura no na wotum tontɔn nsase, wommu nkonta, wotum bɔ mmɔde ade nsase ɛma adehyeɛ bi ɛtu fam agudeɛ ɛsɛ kyɛ sɛ ɔman Ghana nsuo ne akwaeɛ deɛ sɛbe ɔte ho a ɔte ɔkyɛ sɛ ɔda a ɔntumi nsɔre nti ɔdwene ho a wɔnte ase ne sɛ nti ɛfiri nnɛ kɔ. Ɔhene wontumi nyɛ ɔhene bio. Asante man anaasɛ Asante hene kyerɛ mu sɛ ɛfiri nnɛ kɔ, wo a woyɛ ɔhene wɔ Asanteman mu na wobɛfa mmara ama wobɛfa kwati kwan na woatumi asa nsase ɛma nsase no asɛe kwa deɛ, ei, w'aso bɛyɛ hye, wobɛtu sɛ bɛbɛboa no Asanteman yɛatumi ako na yɛde atia galamsey tuo ne nneɛma ahodoɔ a ɛkɔ so a ɛnsɛ mfata. Asante de nsɛm sei de too dwa. Kotwa nkontompo ma asɛm kyea. Ɛda abɔnten da baabiara sɛ m'asɛm kɔ Otumfoɔ hɔ, yɛtwa nkontompo asɛm. Nanso maka akyerɛ no sɛ mebaeɛ yi deɛ, biribiara nni hɔ a ɛbɛsi saa. Ɛnnora na motwaa nkontompo, na nnɛ deɛ mepɛ nso deɛ ɛmma. Nokorɛ nso ba a, ɛde asomdwoeɛ ba. Nokorɛ ba asɛm biara mu a, ɛde asomdwoeɛ ba. Ɛno nti, mpasaa so, wo, wonkɔsɛe ntankɛseɛ. Akoodiefo asɛm. Akoodi ampa nso wɔn firi mpataa so na ɛkɔe. Wɔn ani asɛm ne yɛ ka ne yɛ bɛ yiw danseɛ wɔ abere a wo nso wonim sɛ wɔn mu paa mogya mu mfiri hɔ na wo nkyi paa ne atwem abɔ ko. Me ka kyerɛ wɔn me se na wo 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 si mu sɛn? Wɔn mu a yɛ dea no baa hɔ wɔn mfii wɔn mu ɛne wɔn mu ani wɔn na ɛbaa ɛbɛba wonim wɔn baa hɔ yɛ kɔ tɔɔ kaa nyinaa maa me ka kyerɛ wo da no biribiara ni hɔ gye sɛ me nka ɛ asɛm ba m'anim na sɛ mɛka deɛ ɛteɛ biara mɛka ɛdɛn na wɔka sɛ yɛbɛto taxi nea menim ne nyinaa. Sika a yɛde ma wɔn menka. Sika a wɔde ma wɔn menka. Woyɛɛ ne nyinaa wiei na akɔ maa wokɔdii adanseɛ sɛ Otumfoɔ Ntankɛseɛ ka sɛ wo na abɛtua kyɛm no. Ɛsiane sɛ wo ne mpa, ampa nso wɔn firi mpasaa so ansa na yɛkɔ akodie. Wɔn nso nim sɛ wɔn firi mpasaa so na yɛkɔ akodie. Enti wɔn reba yɛn nkyia sɛ asɛm a aba nyina pɛ. Wɔn a yɛadi apa woamfii wɔn mu na wokɔdii adanse kurumu maa wɔn anni akyi. Mema wo wo sika a wobɛdie ne ka a wobɛnya ne nkontompo a wobɛtwa ngu Asanteman anim ase. Na deɛ ɔyɛ dehyeɛ wakɔtwa nkonto na nana nso ɛnam sɛ wogyina mu nti wɔn si wɔn mpasaa so deɛ wɔn na ɛfiri ɔkɔɛ wɔkɔdi adanseɛ deɛ saa na ɛteɛ saa na ɛteɛ na nana no bi de to so nam sɛ daabi daabi ɛnam so ɔno mpasaa so nam bɛtu yɛ ogyina wɔ ne nkyɛn firi atwem abɔko wɔn firi mpasaa so bɛrima ase no na ɔno yɛ dɛn na wakɔyɛ dehyeɛ akɔdi adanseɛ wɔn sɛ na ɔbɛgyina hɔ wabrabɔ nyinaa na ayi agu ha yi mfeɛ 40 na ate hɔ a Ɛna sɛ bɔne nko ara na wadi no. Ɔbaa yi a wo sɛ wode no baa me nua panyin hɔ sɛ wasɔre osu yi, deɛ wɔhunuiɛ sɛ wonyɛ dehyeɛ na woyɛ nti na ɔde wo baeɛ. A ɔnim sɛ worebɔ kuro no nti na ɔde wo baeɛ. Ɛbaeɛ na anyina baabi gyina so sɛ memfaa no mmɛkye anaa mma memfaa no mmɛkye. Enti yɛnni no wɔ ha. Ɛna yɛpamoo no na afei ɔnyaa freedom na afei deɛ ɛna afa kuro no faeɛ. Ɛnnɛ wode n'akonnwa bɛto hɔ akɔ na ɔbaa no mmom akɔtena hɔ ayɛ hemaa no a wotuu no no. Mfeɛ dodoɔ a wotuu no mɛsan ama no akɔdi hemaa na wo mmom Wo de akonnwa ato hɔ ma wakɔ. Ae, obi dwan awuo no, na obi nso nkwa mu ayɛ hwampam. Na ate dede yɛ ne mmom a ɛkɔ soɔ, na wei yɛ adehyeɛ a Wɔnom wɔ mpɛsaso na matu na mokyerɛ mu sɛ Asantehene Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔ so mmienu tumi a wagyina so pa bɔ ne ho mmɔden atu Nana Amofa Twumasi ɔtɔ so mmienu no deɛ ɛmu ɔdɛ paa sɛ anoma no sɛ nti Nana peaw wo nkwa so ɛ sika Otumfoɔ tu no sɛ bankye. Ɛnde ɛbɛboa. Ogu so tu o, nyɛ wei deɛ edi kan ni o. Nansa watu a bɛ wei ka ho bɛyɛ te sɛ fɔ. Ɔhwɛ na otu ɔmu nyinaa koraa na ɛbɛyɛ ya ɔntu. Nti deɛ sɛdeɛ otututu no deɛ ehunu sɛ ɔnkɔ so ntu nkɔ saa o. Ɔntu nkɔ. Nti kra yɛabrɛ. Yɛn kuro mu ntutu nkɔ. Sika toa so. Yɛntoa kaseɛbɔ no sɛ na Eastern Regional Minister Yereta Akosua Adjei Awate de warning kɛseɛ paa de abɛto ɛyɛ ɔmo a Wɔtu fam agudeɛ no a wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛnkyɛ wɔde wɔn bɛfa mmara kwan so yie papapapapa ɛsiane sɛ ɛyɛ adeɛ a sɛ wɔate nine member committee no a ɛyɛ nnipa no bi firi National Intelligence ɛyɛ Bureau ana ɛyɛ ebi nso firi military nim saa nso na ebi nso firi Ghana Police Service ɛyɛ Minerals Commission ɛne Forestry Commission no nso so ebi firi mu saa nso na ɛyɛ Environmental Protection Agency no nso no Wɔayiyi bi afiri mu a wɔrekyerɛ sɛ ɛyɛ nnawɔtwe yi ara mu Regional Security Council foɔ bɛhyia ɛyɛ scale miners nketewa ne akɛseɛ nyinaa na wɔakyerɛkyerɛ wɔn ɛyɛ mmara a ɛfa ɛfam agudeɛ tu ho. Saa nso na wɔakyerɛ wɔn sɛ, sɛ wonim sɛ fam agudeɛ tu no a woretu no ɛfa mmara kwan so a, ɛnyɛ adeɛ a obiara bɛkye wo. Saa nso na ɛyɛ machines a wode yɛ adwuma no, ɛnyɛ adeɛ a obiara bɛba abɛgye de afiri wo so ɛsiane sɛ aban nim sɛ wofa mmara kwan so a, wɔmma mmɛsɛe w'adwuma. Yɛbɔ mmɔden a atumi anya ɛne no de ama wo na kyerɛ sɛ ɛyɛ regional eastern ɛyɛ eastern regional minister Rita Akosua na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ minus mu ngya san sɛ ɛba yɛn mpɔtam a mo sɛe ne dodo ɛyɛ yɛn nsuo yɛn nduane kyerɛ sɛ mo ha yɛ adwen dodododo sisi obia ɛntumi nya nsuo papa koraa ɛntumi nnom adɛn ana ɛyɛ fam agudie tu mo sɛ yɛn mpɔtam. saa. But yɛredi dwuma nso ne yɛkae sɛ yɛn manfoɔ bɛnom nsuo, yɛkae sɛ yɛ yɛ forest ɛbɛyɛ yie ma yɛatumi adua bankye, cocoa ne adeadeɛ. Nti na mmara wɔ ho. Nyame adom yɛn manpanyin Mahama ɛma yɛ guidelines a ɛsɛ yɛtumi fa so mine mine. Ebi ne sɛ yɛn reclaim land no, na sɛ yɛ mine wɔ ha a, ɛtumi ayɛ yie, yɛtumi adua nnoman wɔ so, na yɛtumi akatakata so. Yɛwie nso a, nsuo a yɛrenom, ɛyɛ nsuo pra, nsuo brem, baabi a ɛfa Eastern Region ha sei, yɛbɛtumi abɔ ho ban, ɛnyɛ Eastern nko ara, ɛyɛ Ghana nyinaa. Enti along the banks of the rivers no, yɛn mine wɔ hɔ. Ɛna forest nso nso, ɛyɛ adeɛ a ɛbɔ yɛn ho ban. Yɛhwɛ Ghana, ne yɛhwɛ yɛ Ghana flag, ne yɛhu green wɔ so a, ne yɛ forest a yɛwɔ nti. Nti ɛsɛ yɛtumi protect forest no. Wei ne nea yɛreka sɛ yɛbɛ mine a, we should fall within the guidelines. Nti last week, ɛna Nyame adom, yɛtumi anya nine member committee members a guideline, nea guidelines ni state nyinaa, sogyafoɔ wom, polisifoɔ wom, Mineral Commission foɔ wom, NIB foɔ wom, obi a guideline n'aka no ɛwɔ mu a yɛpie akɔ. Na ansa na yɛbɛpie, wɔsi yɛmpie kwa na yɛdu hɔ a, ɔmo aka sɛ yɛn sɛ ɔmo nim yɛn nti a yɛba. Nti ɛnɛ week wei, yɛne large scale miners ɛne small scale miners ɛbɛhyia na sɛ ɔmo werɛ fi sɛ ɛɛ ɛɛ yɛn mmerɛ asɛm a yɛn nyɛ sei a, yɛakaekae ɔmo sɛ sei ne sei na ɛɛba. Ne korakora mu na ɛyɛ Eastern Regional Minister ɛka sɛ ɛyɛ committee no ɔmo amfa nananom ahemfo anka ho, na emom ɔmo bɔ ɔmɔden asa nhyehyɛeɛ a ɔmo bɛyɛ no, ɔmo de ɔmo ɛbɛka ho. Na ahemfo ɛnka ho. Yɛwɔ military, yɛwɔ EPA, wɔ forestry, wote aseɛ ba. Wei no mu nyinaa a mebobɔ so yi, ansa na yɛbɛwura mu no, yɛbɛma yɛ Regional House of Chiefs ate aseɛ sɛ nananom, mo asase a mode maa yɛsɛ yɛnyɛ so adwuma no, yɛntumi bɛtiatia nsase no so a yɛmmɔ mo amanneɛ. So we will let the Regional House of Chiefs ɛnhu sɛ ɔmo ka ho. Sɛ yɛkɔ anim na yɛkɔ ɔmo hɔ na ɔmo feel sɛ ɔmo bɛba ex official member bi edidi yɛn akyi na ɔmo ahwɛ nea yɛrekɔ so di a, na ɛnso mmra. But respect no ɛwɔ composition of the task force. Ɛne yɛ a wote yie ɛyɛ Eastern Regional Minister Rita Akosua Adjei Awatey. Yɛnto akasɛbɔ nso na yɛnyina mu wɔ Asante mantam na da ɛna ɔma Ghana yɛ foto samfo Dr. Cassiel Ato Baah Forson ɛkɔ ɔma Ghana mmɛhyɛ badwam na ɔde ɔma Ghana yɛakɔ ahomabɔ sika ɛfa mfe 2025 kɔto dwa. Na ɛka mu ɛna wɔkyerɛ mu so Ghanafoɔ atadwofoɔ mate dɛn nɛ, ɛfiri sɛ to ahodoɔ bi a abanada de ba yɛkɔtɔ akɔyɛ kɔtɔ bɛkum ma no, wɔatwa ne nyinaa mu sɛ hu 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 ma ɔman yɛn ho bɛtɔ yɛn pam. Ɔkyerɛ mu a, yi levy watwam ayɛ twam kabea, betting tax wayi, emission ɛyɛ levy, wei no ɛyɛ wisie toɔ ne nyinaa watwam. Na sɛ wobɛtɔ dwa pɛ, ɛna adwadifoɔ mu Asante mantam kyerɛ mu sɛ ye atadwofoɔ a wɔde yɛate dɛnɛ Ghana mampanin John Dramani Mahama nana wei deɛ, bɔ mmɔden ara na gye wo tum, yɛtaa w'akyi, yɛbɔ aba so pa visa ne moto a watue no emu ɔda pa sa no manam. Adwadifoɔ akyerɛ mu sɛ Ghana mampanin John Dramani Mahama ne ma yɛtɔ ɛtɔ so mmienu no emu bɛyɛ da pa de sɛ anoma nam, ɛfiri nhyehyɛ pa ɔde ba no ɛsene kure yi. Adwadifoɔ akyerɛ mu sɛ wohwɛ to ahodoɔ a aka ne mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛne MP amanyɔkuo yi de to ɔman Ghana soɔ no, ɛtoa no dɔɔso paa kɔtɔ bɛkum ma, nanso ɔman yi yɛnya ka prɛ, yɛnya hwee yɛmfa mfiri mu. Ne sɛ nti Ghana mampanin John Dramani Mahama wɔatena se na wadwene Ghanafoɔ no nnɛ watwatwa tuo no mu deɛ a, Nyame nhyira no, ɔnyini paa na Nyankopɔn ma no kwantenten no a mammuo no ɔmfa ntoa so. Adwadifoɔ yi akyerɛ mu sɛ Ghana mampanin bɔ mmɔden sɛ sɛdeɛ wahyɛ aseɛ yɛ ne saa bɔhyɛ ahodoɔ a wohyɛ yɛ no di so na boa na Ghana yɛnkɔ anim mpo, ɛfiri sɛ ɔman yɛ brɛ ɛka bɛdwiri ɔman no so paa. Ne sɛ nti ɛtoɔ bi ahwɛ a ɛnkɔ yɛ no twam sɛ ɛhu na ɔman yɛnkɔ yɛ anim. Afei nso bɔhyɛ bi a hyɛ ne di so na ɛmoa na ɔman yi yɛmmɔ mmɔden no yɛnkɔ anim, ɛfiri sɛ yɛhwɛ anim sɛ sɛdeɛ tie bia no ɛnsɛm ahodoɔ a wɔka no bɛdi so na ɔman Ghana bɔhyɛ asase no so yɛkɔ pie so. Adwadisɛn agye mmerɛ ɛne de yɛka sɛ bɛtwetwe nkɔ ɔmo nsɛm mu nkyerɛmu no ɛnie. Wɔtumi ayi wei no ɛfiri hɔ, betting tax ne saa taxes no a ɛso nni mfasoɔ no. M'ani agye sɛ like ɔmatumi ayiyi saa nneɛma no nyinaa de ɛfiri hɔ. Me nam nim sɛ yɛbɛtɔ aba no a, ne manifesto yɛbɛtɔ kasa nam sɛ bia ɛyɛ nnaada asɛm, because politicians deɛ yɛate bebree afiri mu hɔ, but aba budget mu a ɔsɛ wobɛyi afiri hɔ deɛ, mahu sɛ Mahama ne second coming deɛ, ɛnyɛ sikadie nti na ɔbaeɛ, because aban na ɔde baeɛ no sɛ na onya mfasoɔ firi so, nka ɔno nso bɛpɛ sika deɛ anka ɔbɛtoa so. Nkae mma n'adwene koraa sɛ ɔbɛyi but watumi adwene ɔman no ho sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛha adwene wɔ ɔman no mu na sɛ wobɛyi afiri hɔ a. Menyɛ politics but for the first time man no magye no adi. Kakra a mɛka ne sɛ it's good na meyɛ a na politicians no because Akufo Addo bɔ ɔyɛɛ bi wɔyi nuisance taxes bebree firi hɔ but akyire yi deɛ ɔde bɛguu so no ɛdɔɔso kyɛn deɛ ɔyiiɛ no nti sɛ ɔbɛtumi ayɛ adeɛ ɔtemammufoɔ no ɛho bɛtɔ yɛn because amanfoɔ su wɔ saa adeɛ no ho paa especially boys yi nti sɛ wahyɛ bɔ na watumi adi so na wayi afiri hɔ a aseda na ɛda no but wɔn nsa mfa akyire mfa nneɛma bi ammɛwurawura mu kɔ ɔman no mu ɔden ɛno na ɛyɛ a na ɛma ɔtemammufoɔ no ɛho kyere yɛn no. Nti sɛ ɔtumi yɛ ne ho fa kwan bi so a yɛn nyinaa yɛte man no mu kakrakra, obiara bɛtumi ayɛ n'adwuma na tax no na ɔso yɛ so a, it's good. Nti. Ama yɛn Ghanafoɔ yɛn nyinaa ani agye. Ɛm sɛ emission tax and e-levy ɛna I think sɛ betting tax, ma me nsa mmɔ hɔ biom, betting tax no boys no diem no, mepere ma nkyirimma no, ɛm sɛ oyi firi hɔ a ɛbɛboa wɔn nyinaa. Ɛnne a wote adwadifo a wɔwɔ Asante Mantam na wɔkyerɛ me sɛ yee Ghana manpanin John Dramani Mahama deɛ awɔ yɛ yi Nyankopɔn ɔkɔ nhyira so a ɔnhyira wo pa wɛne yɛ gyina wei so ada yɛ ho akɔ akɔdwen yɛn aboafo adwa tɔn dɛ yɛba a yɛbɛtoa kaseɛbɔ no so de ama wo. M'akwantuo ho nsɛm yɛ me dadwen, nanso meyɛ nsɛmtwerɛni nti, menya adagyeɛ yɛ nhwehwɛmu kɔhuu Sandish Sams Consult. Na wɔnom nti, ɛnnɛ metumi kɔ, metumi ba. Menya berɛ ne adagyeɛ kenkaneeɛ, yɛɛ investigations about wɔn, ɛna mehuu sɛ, sɛ wo apply for visa assistance a, ɛmfeeli ɛfiri sɛ wɔnom wɔ track records. M'adansedie nie, ma menni nkyerɛ wo. Sandish Sams Consult de bere tiawa bi bɛgye wo visa ama wo sɛ wokɔ United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, na afei koraa deɛ Serbia ne Greece nso abɛka ho a work permit ta akyire. Ma menkyerɛ wɔn akyiri kwan. Sandish Sams Consult wɔ Ɔfankɔɔ Barrier, Asɔfan, a wɔbɛn Wise Park Hotel wɔ Asɔfa New Station hɔnom a. Frɛ namba yi, 0244 291546. Email address no nso yɛ samuelowusu626 at gmail dot com. Yɛgye yɛn ho die nti, we connect dreams with opportunities. Ɛma no nyɛ wo adwendwen, frɛ wɔnom na wo nso wobɛdi adanseɛ, mpo ase deɛ, media. Yɛma wo akwaaba, afei yɛnkenka m'adwenkyerɛ bi mfa ma mo ɛ wɔ Facebook no so. Wei ɛfiri Piaga Piaga na ɔkyerɛ mu sɛ Mampanin John Dramani Mahama deɛ ɔnni ade pa biara de ma Ghanafoɔ nti monto mu nna koram. Ɛna wɔsan srɛ mu sɛ Ken Ofori-Atta ɔnim mmara no paa nti anamɔn a watuo no mu ɔdɛ paa sɛ anomaa nam. Yɛda ase Piaga Piaga. Wei nso ɛfiri Master Planner Junior Kintampo na ɔkyerɛ mu sɛ The 2025 budget can simply be referred to as Dumsor budget, tumm, nothing dey inside. Kurom ha paa o. DJ Omalo sɛ menkan message no bio. The 2024 budget can simply be referred to as Dumsor budget. Tum! Nothing dey inside. Wei ɔse nkyia kɛseɛ nkɔma Honorable Yakubu Fuseni. Ɛyɛ abanga. Mate paa. Master Prana. Hmm. Mo mo ha adwene o. Kofi Parliament na ɔkyerɛ mu sɛ DLFM uh, give us more exclusive news. You are the best. Watching you live from Agona Bobikuma Apa. Yɛn nso yɛda ase pam. Richard Ahwɛ kyerɛ mu sɛ good evening to you. Pentecost Elder Takwado Kodwo Kurom Twɛbɛwu de hye kwankram. Nhyira ba Kwadwo Sami B ne Adwoa JC Kapa. Ye Independence Kwadwo. In fact kaseɛbɔ no ɛyɛ official paa ne mu ɔda sɛ anoma nam. Ɛnam DJ Ghana man fidie no so wɔ ɛyɛ Great Station DLFM DLFM Annex. Na kaseɛbɔ no ɛhɔ na Ghana adehyeɛ nyinaa tie firi ne sɛ nti Ɔbɔ yɛn aba so paa. Yɛn nso yɛda ase. Baba Mahama Obuasi na ɔkyerɛ mu sɛ, What budget if the youth cannot buy cement and fuel prices going up? Greetings to ɛyɛ Abanga Yakubu Fuseni, incoming NPP National Youth Organizer. Yɛda ase. Wei yɛ Pedro Pedro Wura na ɔkyerɛ mu sɛ, The best news. Ɔse kaseɛbɔ no ɛyɛ live na ɔhwɛ yɛn live wei de firi Indiapolis, Kumasi Tanoso Junction, ɛyɛ Kesben Junction. Si na yɛn nso yɛda ase paa. Ghana ni yɛba wo nkyɛn anwummerɛ yi. Asɛm a ɛda hɔ nie, Asantehene Otumfoɔ Sɛdi tu a ɔtɔ so mmienu, ahemfo no, wɔn a wɔtu galamsey no, tu a na wɔtu wɔn o. Na wosusu sɛ Ghana ahemfo no nyinaa yɛ ne sei, na amanyɔfoɔ no nso yɛ saa, na nnipa a wɔdi dwuma, wɔmpa wɔn ho ntoma ɔman yi, yɛnkɔ yɛn anim anaa? Wɔn nso adwenkyerɛ wɔ ahemfo tututu a wɔhui no ne sɛn? 05340 50199, 05340 50199, anaa 059340 65 65 Hello Maadwo. Sami bi. Sarkodie Tema Committee 11 anim lɛ mɛyɛ ntie o Sark. Maadwo. Mɛgye so paa. Sarkodie ni Tema Committee 11. Mm, Sark mɛyɛ ntie o. Wo ne nhyira wo ne ayi yɛfrɛ sɛ adwoa sika. Mm. Mo bɔ adwuma. Yɛda ase Sark. Ayi news no emu ɔdɛ te sɛ anomaa nam. Yɛda ase paa. Na Asante nyine so mebɔ n'aba so paa. Mm. Nea ɔyɛ no, ɛyɛ papapapapapapa. Ɔnyɛ saa. Ɔhene biara a ɔbɛkye no galamsey na ɔtontɔn nsaase basa di basabasa biara no, ɔntu n'ase sɛ bankye. Meda ase. Me nso meda ase paa sɛ akɔyɛ. Hello Madwo. Ɔfa Madwo. Eeii Kofi Marshall ɔda Mon City opanin na hyɛ yie deɛ. Wɔfa, oh, mekɔ hɔ kakra, sɛ sɛ na megyina me. Aha, sɛ nti na mesi yee no. Ɔfa sɛ wia bɔkɔ deɛ. Nyame adom ɛhyɛ yie pa nimire mɛyɛ nti o senior. Na ɔfa wɔ light deɛ. Eh, Nyame adom, yɛ deɛ no ɛkɔ yɛ nso Nyame adom asan ba. Ah, mm. Yɛ deɛ yanom aka mo. Ah, mo hɔ no ayɛ tum wɔn. Oh, ayɛ kum o. Ah, yate, ah, ɛyɛ nti o. Yɛ nana otumfoɔ yɛ no. Mm. Kasa na ɔhene bi ayɛ anka ɛyɛ paa. Mm. Ahemfo no deɛ ebi mu yɛ ogyani o. Okay. But yɛn papa no politicians foɔ no. Mm. Wɔn yɛ kum fa yɛ kum o. Wɔn na wɔn kum yɛn ankasa. Okay. So mm. yɛ to aba ma wɔn sɛ mo bɛyɛ dɛ mo hyɛ mmara ma yɛ. Ba yɛn ankasa yɛ yɛ to aba wɔn sɛ yɛn nsuo ni hanom ayɛ wɔ yɛn ni nsuo wɔ fa. Oh, ɛden o. Ama yɛ wɔ yɛn ni nsuo. Enti deɛ Asantehene ayɛ no wotaa n'akyi wɔn? Ah, 100%. Mate. Ayɛ adeɛ paa, mo ne Nyame nyɛ adwuma. Me nso meda ase paa Kofi yi ma. Hello, good evening. Good evening, ɛte sɛ? Nyame adom, Ankrabo ni tɛm a. Ah, mpakyɛw, Bra Kwame no, Dodowa. Bra Kwame Dodowa, okay, senior me yɛnti anumere yi. Ah, wonim, saa deɛ no a Asantehene reyɛ no wɔn. Mhm. Aha, wakyerɛ sɛ ɔyɛ ɔhene ankasa. Na sɛ Ghana ha nyinaa, sɛ ahemfo no sei ara na wɔyɛ a, anka nyɛ ade sɛ yɛnsi no yɛn asase asase sei o. Nokwasɛm. Nti deɛ Asantehene reyɛ no, yɛbɔ no aba so. Ɔnkɔ so, ɔnkɔ so na ɔnyɛ paa. Okay. Na ahemfo no a aka no so no, wɔnsua papa no. Okay. Because ɔno na ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ ɔhene a ɔpɛ ne man no yie. Yo. Ahaa nti yɛbɔ no abaase paa ɔnkɔ so na no yɛ. Nana daase me nso medaase bebree hello Madwo. Daleta Daleta. Eey the great Wiafe Tema. Oh Daleta. Oh champion man himself. Daleta kwan so. Oh ɛkwan so ɔpɛni. Daleta me se ɛkwan so. Oh great Wiafe me se ɛkwan so a. Nna mɔpa Nyame ade a wayɛ ama me paa. Nyɛ asɛm kuma koraa great wiafe. Oh sisi adeɛ ɛkɔ ɛkɔ paa. Mesi kɔ so abɔ adwuma na wonim Asante hene akasa. Daleta wonim bibi. Dabi o. Yɛse ɔkɔtɔ ɔde ani brɛ sɔ deɛ nso a. Obu na prɛ. Na prɛ. Enti no ɔhen biara onipa biara a Deɛ ɛsɛ ne sɛ ɔyɛ na wanyɛ no, ɛsɛ yɛ yɛbɔ ne nan so ntutuo ma no hu sɛ yes, watia awa anaasɛ watra deɛ ɛtoro. Me okay. metaa Nana akyi. Ɛna afei asɛm baako so a meka ka ho ne sɛ wɔn a wɔde wɔn a wɔn pɛ kɔɔ saa ɛɛ ɛɛ finance minister former finance minister fie no. Ah, yɛntwe wɔn yɛse patafoɔ patapaafoɔ pieto yɛ de mmara na ɛworɔ nti yɛma mmara no ne wɔn ni. Director meda ase. Mɛsɛ meda ase paa great wiafe hello majo. Yɛnua. Ɛ Ankara bo nie tɛm a. Dabi, SK Dodowa. SK Dodowa, senior ma yɛntie anummerɛ yi. Ah, na Asantehene yɛɛ na ɛyɛ paa. Oh, okay. Saa na ahemfo no nyinaa bɛyɛ a, nka ɛbɛboa. Okay. Na baako a meka sɛ ɔsɛ sɛ nka ɛyɛ sɛ nka aban nso bɛma ahemfo no tumi kakra. Sɛ na nka first ɛyɛ mmɔfra no wokɔ wia bɔɔdeɛ ne na wokɔ ahemfie ne abɔ wo ka. Wokɔdidi panin bi atɛm a sɛ ne ho wɔ fi a ne na wokɔ ahemfie ne ama no adwale no no. Na bɔ ɔka na ɔdware no no, sɛ nka ahemfo, president nso gyae tumi no kakra ma ayifo no a, nka MPs ne ministers ne mpanyinfo mpanyinfo a nka wɔhyehyɛ ase no, nka wɔn nyinaa bɛba down. Nti yɛsrɛ aban sɛ ma ahemfo no so tumi kakra. Yɛate. Ha na nka wɔn gyina so na nka wɔn ntumi fa nyɛ saa de no, efisɛ minister MPs ɔbɔ wura hɔ mo a, ɛyɛ ayɛ sɛ ne mu yɛ du kakra sɛ ɔhene no nti, ɔhene bi wɔ hɔ ma ne mu nyɛ du, nti ɔntumi nka. Yɛda ase. Nyame nhyira wo bebree ne w'adwenkyerɛ. Hello Madwo. Wɔfa, megye wo so wɔfa w'apom bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom wɔfa afum nie. Ɛɛ wɔfa afum danso man. Ok, wɔfa mɛyɛ nti anumere. Ɛdeɛ saa na me nuanom no aka no pɛpɛɛpɛ sɛ tumi no ankasa wɔn kyɛ mu mmienu pɛ yi na wɔn ma ahemfofoɔ no so bi na nka abom sɛ ɔman de biara bɛyɛ fan. Ok. Biribiara bɛyɛ kama ɔfa. Ɛsiane sɛ obi kɔyɛ kɔsɛe nsuo ne adeɛ koraa a, wobɛhu ara sɛ kɔɔ fififi atitirikyiri ne adeɛ a na ama ɔhene no nso n'abam abu. Nti sɛ wɔma ahemfofoɔ no post no bi na sɛ wɔn nso gyina wɔn nan so a, a ɔfa ɔman wei ɛbɛsesa simple koraa. Meda ase paa. Me nso meda ase paa. Hello, Madwo. Pentecost this year. Oh, ɔpɛni, wodi ne baabi akasa firi? Hallelujah. Yɛfrɛ me Survivor, mekasa firi Shires. Champion ɔyɛ me last caller fa me pɔn. Ɛnti kɔsi hyɛ. Senior. Na ɔhene a ɔyɛ saa adwuma paa no, da no ase ma me wae. Afoforɔ nso ɛda akyire no, wɔn sɛ wɔhu Nana n'adwuma pa a ɔyɛ no, wɔhu sɛ nipa no yɛ adwuma no a ɛnyɛ fɛ no, bɔ mmɔden ayɛ dɛn na wɔsi ne fam. Nti, nti kɔsi hyɛ, mɛfa wo so na wada Nana ase ma me wae. Mate Meda senior, ase. me nso meda ase paa. Wiɛ, Ghana ni, kaseɛbɔ no yɛgyina so de asi. Ɛnyɛ adeɛ a afrɛfo no bɛtumi afa ɛfiri sɛ yɛn mmerɛ nom adi atia yɛn yie paa na yɛdan yɛn ho seesei ara akɔfa ayie nkaabɔ wei. Yɛba a, kaseɛbɔ no yɛbɛsane out na Pakan Gyate atena ase na ɔde Akopama so nsɛm no so atoa so de ama wo. Twɛn yɛn yɛba sisi a. Maranatha, Awurade, bra. So bi mma Awurade Yesu Kristo asɛm a wɔasakyera. So bi mma Awurade Yesu Kristo asɛm a wɔasakyera. Wei yɛ ayie nkaebɔ. Na Aduana Adehye Busua nam DLFM so resi Ghanafoɔ nyinaa yie rekyerɛ mu a, ɛyɛ abusuapanin a ɔda abusua yi ano. Ɛyɛ Aduana abusuapanin Kofi Kyerɛmanten, Dwokwaa Kurobo ɛhɔnom na wɔwɔ. Abusuapanin Dɔkta Kwabena Agyei, Wassa ɛyɛ Bonuama Ɔsan nso yɛ Group Chairman de ma Kasaprɛko. Afei Aduana abusuapanin Amponsah, ɔwɔ Wassa Akuropɔn. Ɔpanin Kwabena Akwaboa, Nana Fobi, ɔyɛ Tofohene wɔ Wassa Aserewade. Mister Benson Marfom, Ɔbaapanyin Esi Gyesiwa, Ɔbaapanyin Ama Aposi, Ɔbaapanyin Ataa, Mrs Gladys Awɔtwe, Mrs Victoria Nkagbɛ, Dɔkta Nana Adutwum Mensah, ɔno ɔyɛ Finance Director de ma Sandvik Mining West Africa, ɔno ɛhɔnom na ɔda ano. Wɔnom nam DLFM so resrɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ sɛbe wɔnom ankasa adehyeɛ Ɔpanin Ernest Kwaku Bogya a dodoɔ no ara frɛ no sɛ Kofi Yesu, wafura ne ntoma wɔ ntenten mu, ɔdaeɛ a wansɔre. Na Ɔpanin Ernest Kwaku Bogya anya mfinhyia no 86, 86, na ɔbaa kunafo a ɔgyaa n'akyire yɛ Mrs. Paulina Abena Takyiwa Bogya. Mma a wɔgyaa wɔn akyire bi nso nie, Ernest Badu Bogya Junior, dodoɔ no ara bɔ no mmara ne sɛ Abele Mines, ɛyɛ Wassa ɛhɔnom na wɔwɔ, Elder Emmanuel Kwame Efum Bogya, ɔyɛ adwuma wɔ DLFM 106.9, Isaac Bogya, ɔyɛ artisan, Dorcas Bogya ɔyɛ business woman, Nana Kwame Baa Bogya yɛ electrical engineer, Ernest yɛ Esther Bogya ɔyɛ fashion designer. Afei nso abusuafoɔ nkaeɛ bi nie, Wɔfa Kwakye, Wɔfa David, Afia Manu, Madam Ama Wuo, Kwasi Ahen, Wɔfa Bonza, Wɔfa David, Kwaku Siedu, Kwadwo Nsuaa, Madam Adwoa Bedu, Madam Asi Gyesua ɛna afei Madam Ama Oduram. Afei nso wɔfaase mmaa ɛne wɔfaase mmarima bi nso yɛ Kofi Kuma, Ama Kwakyewa, Nana Fobim, Kwaku Wuredu, Sister Asi, Kwasi Tieku ɛna Sister ɛyɛ Kɛsewam. Nananom mmaa ne nananom mmarima nso yɛ Charles Bedu, afei Anderson Wiredu, Blessing Yaw, Afriyie Bogya, Nkonim Badu Bogya, Animuonyam Mansima Bogya, Adelaide Animuonyam Tɛtɛ, ɛna Pascaline Boafo Tɛtɛ. Afei nso, nsenom a wɔgyaa wɔn akyire yɛ Mrs. Ama Adema Bogya, Mister David Tɛtɛ, ɛna afei Mrs. Ernestina Serwa Donkor Bogya. Na Ɔpanin Ernest Kwaku Bogya na ɛyɛ ho nhyehyɛso ɛyɛ yei ho nhyehyɛeɛ na ɛdidi soɔ yi. Nyankopɔn yɛ adom a Efiada ɛyɛ Ɔbɛnem bosome ne da ɛtɔ so 28. Wɔde no bɛto mpam wɔ Dwokwaa Kurobo ɛyɛ ayiyɛbea wɔ Finfin mantam no mu. N'ayiyɛ akwankwagya som a etwa toɔ no bɛkɔ so Memenda, Obenim bosome ne da ɛtɔ so 29, mfe 2025 mu wɔ Dwokwaa Kurobo ayiyɛbea. Na Nyankopɔn ayɛ adom a ne sie no deɛ, wɔmmɔ mmɔden akɔsie no wɔ kwan soronko so a ɛne deɛ ankorankorɛ na ɛbɛtumi akɔ mu. Ne n'ase som nso bɛtɔ dwa wɔ Kwasiada, Ɔbɛnem bosome ne da a ɛtɔ so 30, mfe 2025 wɔ Methodist Church Ghana wɔ Dwokwaa Kurobo, Fifi mantam mu. Na ntade a yɛhwɛ anim sɛ adehyeɛ bɛhyɛ de abɛpue mu wɔ yiyɛbea hɔnom no yɛ kɔkɔɔ ɛna afei nso tuntum. Na Fiada no nso deɛ, anaasɛ Memen anaasɛ Kwasiada no, ntade a yɛbɛhia sɛ yɛbɛhyɛ no yɛ fitaa, ɛna yɛn nyinaa yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛhyɛ yɛkɔboa nna yie no. Nneɛma akɔ nkan ɛde ama nti Kwame Afum ɛna adehyeɛ nyinaa sɛ Ghanafoɔ Nyankopɔn ayɛ adom a yɛnti yɛn nhyehyɛɛ no yɛnni so na yɛn nyinaa yɛnkɔtɛ wɔn akyi na yɛmmoa wɔn no sabi de n'akyi apa no nyɛ ɔno ɛna ɛpam Wɛn aga na yɛgyina wɔ esina kase bɔ yɛde ne nyinaa de asi emu ɛsɛ mufoɔ nom ɛyɛ maize mɛbɛ ɛntwe ɛna ɛsɛ mu ɛde maa yɛn Kofi Tera Ɛna afei nso joint operation DJ Omelo kɔ pie mu ɛwɔ Facebook no so akenkanfoɔ so ɛyɛ mmienu. Edin a megye so Ɛtakoradi Kwadwo kurom. Twa bɛwu de hye krɔnkrɔn. Nhyira ba Kwadwo Sami bi me ne. Adwoa agye sika pa. Yɛ saa soma pa ka gye de ɔbɛtena ase na ɔde ɛyɛ DL Power Sports no de atoa so de ama yɛn. Mo nyinaa mo ani tua adehyeɛ. Na Nyankopɔn pɛ no, deɛ na Nyankopɔn atwerɛ sɛ ɛbɛyɛ hɔ no, ɛno na ɛbɛyɛ hɔ. Nti yɛ yɛda yɛda Nyankopɔn ase. Ansa na mistakes na baeɛ in our players side na wɔn tumi equalize yɛ no. Inshallah bro ne sei mento mo mmerɛ ase. Wɔbɛhwɛ na wɔasiesie nneɛma bi. Baabi a wɔde direction of ɛyi eh, Kefesi akɔ no yɛ. Direction bɛn yɛn na yɛde kɔ. Yɛ yɛ yɛde kɔ a wonim. Na makɔfa obi aba na ma hide dan ama no na metua ne ka. And kind of you are journalism, some of you, you don't, you, I think like, you are doing like you don't go to school. Direction, man. I'm taking Confessor to a good direction. We thank God. We didn't lose in our home today. Four matches, 1 point. Alhamdulillah. You are taking yourself for bad direction, action bad caution. DL Power Sports, emu ɛdɛ, egya wom, dɛdɛw. Wuku ɖagbe wòtrɔ mele gbedrɔ nɔvinyewo ƒe gbetɔwo fiwo wòtrɔ ya tsa gamagba ɖo megba nɔ anyi sports ye metsɔ gbɔnɔ yi me ŋkɔ enyo DL Power Sports meɖe kuku nɔ wòtrɔ ya yɔ maɖe na maɖe na gblɔ na maɖe na ame sia ame kple ƒometɔwo fiwo ne wotsɔ me radio adre DL 106.9 Sports eya di mi lea ye menɔ anyi metsɔ gbɔnɔ ta meɖe kuku nɔ ŋgba ɖe radio le gia nane nɔ gia anya mi ganyo bi tuwo bole boŋ ne wokɔ Facebook YouTube gbɛkɛnɛ mi ŋa bo efia no yɔ be se gbɛkɛnɛ watashi wɔkɛ sports ni ba ɛgbɛ dzi DL Power Sports update mɛnkpa bo fa yi gbɛkɛnɛ ni otse moko ni moko ake moko ni mɔfia mɔke radio afo DL 106.9. Good evening to our cherished listeners and viewers watching us live across all our social media platform. Wednesday evening, we are back on your radio to bring you the best of sports update you will get in the nation capital and beyond, called DL Power Sports Update. So please don't hesitate to call a friend, to tell a friend, to inform the whole family that we are back to bring you the best of sports update. Don't flip up your dial. We get you covered when it comes to sports. Ebusua, maame nyina wei so na obu ahobrɛaseɛ ne nidie kwan so. Mema mo adwo ma mo akɔ aba na anwummere yi, baabi bia wɔ bia okua da anwummere yi, agodie mu mmerante yɛ mmerɛ ni yɛatena ase. Agodie mu nsɛm ahodoɔ afi anɔpa, awia ne anwummere yi, yɛakɔ akɔpɛ atasetase ɛde abrɛ sɛmufo wagye berɛ atena ase ɛwu so asɔne so ntɛbɛ ne nyinaa wayi deɛ fim ne aka deɛ ɔse emu odu otiefoɔ adi tie sɛ wote ɔhwɛfoɔ adi hwɛ sɛ ɔhwɛ ɛna yɛn ɔkafo nso no ɛdi kase yɛka ne yɛatena ase a yɛde ɛba bɛsom ɛyɛ agodie mu nsɛm adi ade nkyɛkyɛ di adane ebu mfumpa wɔ Ghana bibirem ɛne buroni kuro so yɛatoro din DL Power Sports Update. Abusua, baabi bi a wɔ nna nɔpɛ yi gyigyi dɛm na taame kutwo na yɛabɔ nsɛm no bɛdɛ akyekyere aboa no yɛbɛsane mu de agu fam ɛde ama yɛma adwo ma wakɔ ɛne yɛn ntena ne yɛmfa nsɛm no mbɛsom yɛtena ase sɛ di a na wonim sɛ yɛ dwumakuo bi adaworoma ɛna yɛde nsɛm no ɛba. Enti na nwumere baabi bi a wɔ bia ka me ho ne yɛmfa aseda kyenkyerenkye aseda kɛseɛ ɛmfama Lumba nsupa. Lumba nsupa na Lumba nsupa yɛ nsuo abadwama nso a ɛmu te. Ɛyɛ kama, emu nso ɔdɛ. Na Food and Drugs Authority ahwehwe asoɛe a wɔyɛ nhwehwɛmu de fa nea yɛdi ne nea yɛnom. Wɔayɛ nhwehwɛmu agye atom sɛ wobɛpue mu wɔ Ghana na wopɛ nsuo a emu te na emu yɛ dɛ na emu yɛ korogye deɛ, ɛyɛ baako pɛ. Ɛno ara ne Lumba nsu pa. Enti baabi biara wɔ a nnɛ anwummere yi a wotie me no, wopɛ nsuo a wobɛnom na ɛbɛyɛ wo dɛ na ɛbɛkɔ wo nipadua mu, ɛbɛyɛ nipadua no mu adwuma yie deɛ a, ɛno ara ne Lumba nsu pa. Adeɛ bi a the brand Lumba is attached to it no, it comes with quality because Daddy Lumba no, ɔyɛ the greatest musician ever. Na Daddy wɔn nso ɔnkasa basabasa, ne din, ɛho hia no yie paa. Enti Daddy ɛnhwɛ sɛ yɛmfa ne din nto adeɛ a ebia ɛnyɛ. Dabi, Daddy will never do that. Enti Lumba nsupa no, ɛsɛ sɛ wohu sɛ Daddy agye atum sɛ yɛmfa ne din mfa nto so deɛ masa, ɛyɛ quality, ɛyɛ papa. Enti wei no mɛmma me nkwan mmrɛ na me kɔn ho ntintin mpue, dabi, ɛyɛ simple. Lumba no nko ara da so deɛ, ɛyɛ papa. Enti baabi biara wɔ nnɛ anwummere yi a wotie me deɛ, nsuo a ɛsɛ sɛ wonom no, ɛno ara ne Lumba nsu pa. Nkwadaa no kɔ sukuu a, momfa bi mma wɔn na wɔmfa nkɔ. Dwumadie bi a wodi, ɛfiti abadintoɔ kɔsi awareɛ, ayie, momfa Lumba nsu pa no nsɛve ahɔhoɔ. Mo a motontɔn nsuo, traffic mu foɔ no, provision store, water depot ahodoɔ, cars a mo distribute nsuo, mo nyinaa no Lumba nsu pa no na montɔn na nkorɔfoɔ bɛtɔ na mo ho ayɛ dɛ. Nsuo a yɛnom deɛ, numero uno no ɛyɛ Lumba nsu pa. Mo a mowɔ Dansoman ne mpatam, Oseye, Atadwe, moate dɛn dɛ? Madam Aba Nyamekyɛ ɛyɛ distributor, wobɛhu no wɔ Apietus Lane, ɔbɛn Lumba Sport no ɛwɔ Dansoman ɛne ne mpatam. Dansoman ne ne mpatamfoɔ no, momfrɛ Madam Aba Nyamekyɛ 0557 349 401, 0557 349 401. Ɔfankɔɔ ne ne mpatam nsawam ɛyɛ Adoagyiri ɛkɔsi Asubɔ Esu Adɛso ne ne mpatam nyinaa, Ɛsaman kɛse mu nyinaa momfrɛ Mama Vic na mobɛnya bi ɛwɔ n'akakye ɛyɛ 0500 680 783 0500 680 783 Lumba nsupa no wopɛ bi atɔ a, wobɛnya bi wɔ DLFM yɛn akakye ɛwɔ Nkran, Agbogba Junction, yɛne Wisconsin International University no na ɛdi animhwɛ. Wo deɛ bɔ wura yɛn reception, wɔba bɛto abaayewa bi a tuntum nahanaa, kamakama, ne ho fɛfɛɛfɛ. Ka kyerɛ no sɛ wopɛ Lumba nsupa no bi atɔ. Ɔbɛdi w'anim na woanya bi atɔ. Baabi biara wɔ biara, fra ahomatorofoɔ yi a mede ba bɛto dwa na mpaninfoɔ de bi bɛgu hyɛn mu de abrɛ wo na wode adi wo dwuma no. Ɛyɛ zero triple 5 0 na woabɔ 5 mmiɛnsa, 2 7 4 7 5 7 anaa 0577 4 7 5 3 43 Lumba nsu pa nnɛ wobɛpie mu wɔ Ghana ha a, ɛnoa ne nsuo aba ɛɛdɛ a obia nom, ma nyɛ asoɔden, pɛ bi na nom. Ɛnnɛ anwummere yi Kwame Afum from Afar, ɔtae akyire yɛde nsɛm no ɛba. DJ Omarion ɛde yɛn ato abɛɛfo ntintan kɛseɛ no so, Facebook DLFM 106.9, YouTube nso no ɛyɛ same address DLFM 106.9. Ɛnnɛ anwummere yi, me a megye nkonya na mede nsɛm no de abrɛ wo no, edin a megye soɔ no yɛ Ayensu Ano Dehyeɛ Apakan GH, The Blessed King. Abusua ntie wei, yɛba a yɛbɛsi fam na ɛnnɛ anwummere yɛato gya de nsɛm no de aso mo. Apakan GH, wo de, nyansa de, wɔde awo wo, interview, wo kasae, w'ahobrɛase wɔ radio mu kyerɛ sɛ wo, Woyɛ ɔpabene wɔ radio mu ampa, enti kagya gu. Ɛnnɛ anwummere yɛnka gya ngu mu na yɛnto gya mfa nsɛm no mfa mmerɛ ɔde yɛnhyɛ aseɛ mfa mfi abibirem na yɛ narrow ne down ɛde abɛpie mu wɔ Ghana ansa na yɛakɔwie mu wɔ amanɔne deɛ a DJ Omarion hwɛ me folder no mu na yɛnhyɛ aseɛ mfa mfi caf ɛsiane sɛ ɛnnɛ caf elections ɛtumi ɛkɔ so nso wɔ hɔ na wokɔpie mu ɛwɔ man a yɛfrɛ no Cairo Egypt a ɛhɔ na 14th extraordinary Confederation of African Football General Assembly no tumi kɔɔ so wɔ Marriott Mena House, Cairo, Egypt, na ɛhɔ na CAF mpaninfoɔ tumi kɔto aba. Na nde Dɔkta Patrice Motsepe a ofi South Africa, incumbent CAF President no, nde wɔasan akɔto aba de ama no sɛ ɔntoa ne dwumadie so as CAF President. Ɛna anigyesɛm ne sɛ Ghana yɛn FA President a yɛfrɛ no Kurt Yieso Kreku no, ɔno nso mpaninfoɔ ato aba ama no sɛ ɔmmra na ɔmbɛyɛ CAF Executive Committee member, na mmerɛ a delegate unopposed no wɔto aba no guu mu tweraw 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 de maa Dɔkta Patrice Motsepe sɛ ɔbɔ adwuma a ɔbaeɛ no wama CAF ayɛ akɔnɔ. Wama African football ayɛ akɔnɔ, biribiara deda n'akwan mu no, Dɔkta Patrice Motsepe nso da obi biara ase. Ɔse wei no ɛyɛ honour ne huge privilege de ma no sɛ mpanyinfoɔ asa ato aba de ama no sɛ 2025 till 2029 ɔntoa so nyɛ CAF president. Ɔse saa achievement a wanya over the years no, ɔne football people no ara na anya saa achievement yi nti ɔmmɛka sɛ ae na ɛyɛ me nko ɛyɛ me nko ara. Ɔbɔ obi biara aba so. Dɔkta Patrice Motsepe. Honor and a huge privilege. Thank you so much. And uh, as I said, the achievements over the last few years was because of all of us. And I'm immensely grateful. Thanks, Sengo. Thanks, Waberi. Thanks to all the vice presidents. Uh, when we had a meeting on Monday, some of the staff and some of the exco, the, some of the member associations said, President, please don't call us at 2 o'clock in the morning uh, because there's something that you are worried about in our member association. So I promise that uh, I think I'll call you at 2 o'clock in the afternoon. Thank you so much because this is about Africa, this is about the people of this continent. And it has been a huge privilege for me to get exposed to each and every one of you because you represent the very best of the continent and the very best of the world. And thank you once more, Gianni and Matthias and FIFA. And Dɔkta Patrice Motsepe yɛasa ato aba ama no sɛ ɔntoa ne dwumadie so as CAF President ɛna wotee sɛ ɔda obi bia ase. Na sɛna meka no Kate ES Okraku nnee no ɔno nso unopposed ɛna ɔkɔeɛ yɛ confirm no as CAF Executive Committee member. Na Kate Okraku aba abɛyɛ the sixth Ghanaian a watumi ayɛ CAF Executive Committee member. Edi kan no ɛyɛ Ɔhene Gyan Kwabena Hagan, Nana Fredua Mensah, Samuel Ɔkyere ne Kwasi Nyantakyi ɛna ndɛ owura a yɛfrɛ no Kurt E.S. Okraku aba abɛka ho the sixth Ghanaian. Na mmerɛ a CAF mpɛnefoɔ ɛyɛ confirmation no ɛbobɔ bobɔ din wɔn a ndɛ no wɔn ba bɛyɛ CAF ɛyɛ Exco members no, yɛntie mmerɛ wɔn bobɔ din no a Kurt E.S. Okraku din ɛwɔ mu no. Council. I therefore refer you to the Extraordinary General Assembly formal notification that was sent to all member associations on 26 January 2025 in accordance with Article 18, paragraph 8 of the CAF statutes containing the list of candidates seeking to be elected or re-elected to the CAF Executive Committee and African CAF representatives to FIFA Council. We will start with the election of unopposed CAF Executive Committee candidates. There are six unopposed candidates, namely Mustafa Ishola Raji, Liberia. I'm only giving the names. The president will ask you to applaud them. Kurt Edwin Simon Okraku, Ghana. Samuel Eto'o Fils, Cameroon. Ms. Bestin Kazadi Ditabala, female representative from the Democratic Republic of Congo. In accordance with Article 18, paragraph 12 of the CAF statutes, where there is a single candidate by zone, Mmerɛ a CAF mpaninfoɔ de to dwa sɛ Ghana Football Association President Kurt Edwin Simeon Okraku yɛ CAF Executive Committee member no, sei na confirmation no ba a yɛde ama wo. Nti Kurt, nkakrankra ɔkɔ n'anim, wobɛhu ara ne sɛ wawura mu as Vice President de ma CAF, wobɛhu ara ne sɛ ɔkyena bi na ɔyɛ CAF President. Yɛbɛsrɛ sɛ na Nyantakyi kɔ no a motwee no baa fam no, Na Kurt koe deɛ yɛnnya no no nkɔ. Na bibini black man deɛ ne nua kɔ soro a na ɔtwe ne ba fam no Kurt ɛkɔ yi yɛn nyinaa yɛntaa n'akyi no matter what efie na ɛnkɔ yie na ɔkɔ n'anim ɛwɔ abibirem na ɔte Ghana anim a yɛn nyinaa yɛntaa n'akyi na pull him down saa adwen bɔne no yɛntumi nnyae na biribiara ɛnyɛ kama Na wonim sɛ ɛnkyɛ biara no Black Stars of Ghana ɛde World Cup qualifies two games ɛrebɔ ani yɛne Chad ɛne Madagascar Na Black Stars of Ghana head coach yɛfrɛ no Otto Addo nnɛ owura mu wɔ Gamankyɛ ne Palace King Taki Teiko Churu the second owura mu wɔ n'akakye ɛna ɔkɔeɛ ɛkɔgye nhyira na ɔde too Gamankyɛ anim sɛ Gamankyɛ nkyɛ biara no yɛne Chad ne Madagascar ɛba abɛbɔ na yɛpɛ sɛ yɛ qualify kɔ World Cup ɛmu ayɛ den ne adeadeɛ nti yɛba abɛsrɛ mmoa ne nhyira de afi wo nkyɛn. Mmerɛ a owura a yɛfrɛ no Otto Addo de saa nsɛm no to Gama nkyɛn anim no, yɛntie sɛnea ɔkaa no. To seek for your support, for your guidance. Um, we have in difficult matches, difficult tasks uh, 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 ahead of us. Um, I think um, the Ghana nation, the, the Ghanaian nations needs urgently a victory or victories to go to the World Cup. And um, for that, I think we need the support of all Ghanaians, especially also the, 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 the GAP people and the GAP chief um, to support us in our task so that the whole of Ghana can, can be happy and uh, everybody will be, be joining us if we go to the World Cup. Otto Addo, Black Stars of Ghana head coach, ɛnnɛ owura mu wɔ Gamankyɛ King Taki Teiko Churu the second akakye kɔgye nhyira ma Gamankyɛ nso gye berɛ hyira no sɛ ɔnkɔɛ na World Cup qualifies ɔkɔbɔ nyama ntumi mfa mfama no a yɛde ɛho nsɛm de ama wo. Desmond Ofei ɛyɛ Ghana Men's Under 20 Black Satellite of Ghana coach. Ɔsan nso dɔbo as Black Stars assistant head coach. Ɛna yɛbisaa no se, na dɛn na ɛbaeɛ a woyɛ head coach de ma Black Satellite na nnɛ yi asan de Black Stars assistant coach de apee wo so no? Ɛna ɔse o, appointment no baeɛ mmerɛ a GFA ne no tenaa ase dii nkɔmmɔ. Na wɔne no dii nkɔmmɔ no, na ɛyɛ positive ɛna ɔdwendwen ho ne adeɛ a ɛna ohuu sɛ ɛbɛboa. Nti wobisa no deɛ a, ɔbɛka se efi GFA hɔ ɛna ɛbaeɛ na ɔyɛ 100% ready na ɔyɛ sure sɛ team no ɛne boys no nyinaa yɛ ready, wɔbɛbɔ adwuma ma Blasters afa ne ntoma pa afira. Desmond Ofeh. Asante and we had this conversation and it was quite positive so I had enough time also to process it and yeah so it came through the FA and in a very progressive way 100% because I think um, it's not about me per se but it's, it's uh, what we have to do and um, we're 100% ready as a staff and um, I'm sure the players also like Desmond Ofei-Toa ne nsɛm so na yɛbisa sɛ adwuma mmienu yi a waka abɔ mu no ɛnha wo anaa? As Black Satellite coach ɛne Black Stars assistant coach no, w'adwuma no ɛnkrahye ɛnha wo anaa? Ɛna ɔse dabi o, ɛnha no ɛnkrahye. Ɛsiane sɛ under 20 mmarima no, anytime bi a wɔkɔbɔ tournament biara no, ɛyɛ a na ɛnyɛ FIFA calendar. Black Stars no, wɔn nso bɔ game ɛwɔ FIFA calendar mu nti no ɛnkrahye. Na ɔno deɛ, aside ɛno koraa no, ɔsan nso ɛwɔ top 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 technical team ɛwɔ under 20 hɔ a sɛ ɔni hɔ koraa no a, wɔbɛtumi ahwɛ akyire ama biribiara no ayɛ kamakama. Nti ɔno deɛ ɔkɔ man ne adwuma wei no ɛntumi ɛnha no. Ɛna yɛbisa no sɛ w'adwuma no ankasa a wokɔyɛ no ɛne sɛn anaa? Na ɔse o n'adwuma a ɔkɔ akɔyɛ ɛne sɛ ɔbɛboa Black Stars coach a yɛfrɛ no Otto Addo na wɔatumi ayɛ adwuma no. Um, it doesn't clash at all because the tournament with the under 20s doesn't fall in the FIFA window. Um, apart from that, I really have a really top top technical team uh, with under 20s, so um, it's quite it's quite positive and uh, yeah, it's, it's easy to combine. I think my role is um, is quite simple. My role is to assist the head coach as um, you know as best as I can. Um, so for me, it's about hard work and uh, supporting him any level as possible and any any areas that we feel. Yɛtoa nsɛm so no ɛna yɛbisa Desmond Ofei sɛ AFCON 2025 ɛbɛkɔ so wɔ Morocco, Ghana yɛn qualify ankɔ bio, ɛdɛn na ɔka na ɔse ɛyɛ very very painful sɛ yɛkɔbɔ AFCON na Ghana ɛntumi anqualify ankɔ bi na mmom no mfomso a yɛyɛe a yɛntumi anqualify amfa ankɔ bi no yɛsua adeɛ de afi mu on and off the pitch sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi adane nneɛma na ɔse sɛsia no ɔmo feele very hungry sɛ wɔbɛtumi acorrect saa mistakes no na saa situation no ɛnsi biem na wɔbɛtumi ayɛ saa deɛ no a ɛgyina adwumaden ne nkabom so ɛna wɔbɛtumi ayɛ saa adwuma no na Blasters no asa aba back biem. It was a very painful moment for us not to qualify for the AFCON um, this year in Morocco. Um, but we've learned a lot. We've learned a lot from the mistakes um, on and off the pitch, and we feel like we are very hungry uh, to try and rectify the situation. And once again, it's through hard work and through working together. And um, yeah, so we are, we are willing to work really. Ne korakora mu no yɛbisa nse yɛkɔbɔ two World Cup qualifies against Chad ɛne Madagascar ɛdɛn na ɔka na ana ɔse o ɛsi yɛtumi tena ase na yɛhu yɛn ho sɛ enne no yɛwɔ enough quality a yɛbɛtumi de abɔ saa two games na perform wɔ ɛtumi awini na yɛ make Ghanafoɔ nyinaa proud na yɛafight yie na nyama akɔ yie ɛde ama yɛn. Desmond Ofei. I think we have to look at ourselves first because we, we have enough quality in the squad to, to make sure that we perform on the day. Um, yes, of course, we want to also make uh, the Ghanaian fans uh, very proud of us. So it's very important that we give a really good performance against Chad at home. We're going to fight and it's going to be a final. So for us, uh, I think it's very important to, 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 to make sure that this window is wrapped up very, um, very positive and make sure that the Ghanaian fans are very well and very happy with us. Yeah. To look at our own strengths um, now. Desmond Ofei yɛ Ghana Men's Under 20 Black Satellite ɛna afei nso ɔdɔbo as assistant coach ɛde ma Black Stars of Ghana ɛna wate ne nka. Mister Alexander Manu ɛyɛ Ashanti Regional Circles Chairman ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Da no Memeneda yɛtena ase ɛwɔ DL Power Sports so yɛto nsa frɛ no ɛna yɛne no didi nkɔmmɔ ɛna yɛbisa no sɛ after sɛ yɛakora yɛn nua Nana Pole awie no ɛdɛn na Kɔtɔkɔ ɛtwɛn biom in terms of justice no ɛna ɔse nea ɔmo twɛn ara ne sɛ abranteɛ a ne din abɛtɔ dwa sɛ ɔdi awu no a yɛfrɛ no Braimah no yɛbɛkye no na mmom no ɔno asɛm no siiɛ no na ɔwɔ agoprama no so enti ɛnyɛ Braimah no nkoa na ɛsɛ yɛde attention no kɔ ne so yɛwɔ nkorɔfoɔ bi a ɔmo hyehyɛ akyire na saa awudie no kɔɔ so enti yɛbɔ Braimah Braimah no mɛma yɛn werɛ mfi saa nkorɔfoɔ saa nkorɔfoɔ no nso no ɛsi yɛkye ɔmo de ka Braimah no na mmara no ɛne ɔmo di. Yes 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 nipa no a okum yɛn nua Pole no na ɛsei ɔpɛ sɛ apolisifoɔ yɛ dɛ ɛkye no but me on that fateful day second February no na me wɔ stadium anaasɛ park no so wɔ bi me ne Pole yɛ na ɛbɔ anan firi Kumasi yɛ dɛ ɛkɔɔyɛ ewuo no efiri baabi na ɛbɛduru baabi o efiri baabi na ɛbɛduru baabi nti obi biara a wɔka ho biara no now we are mentioning eh Brahma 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 sɛ ɔno na ɛdi kan ɛwɔɔ Pole yɛn nyinaa gye tom because wɔn koraa nso atɛmanfoɔ no a ɛkye wɔn no bi kɔtwe wɔn ano asɛm that's that was what they said. Sɛ Brahma no, wɔn koraa na ɛma yɛnyaa edin no. Na yɛmmisa sɛ, ɛfiri he na ɛbɛduru hene? Nti ɛmma yɛnnyaa nni nkogu Brahma no so na obi a orchestrate the whole thing no na ɔno mmom bɛfa ne ho ayɛ dɛn adi. No, that will not happen. That will not happen. That will not happen. Nti yɛgu so, yɛpɛ justice. Yɛ Mister Alex Manu atoa ne nsɛm so na ɔde too dwa akyire mu a wɔn pɛ justice de ama yɛn nua Nana Pole, wɔn agyae biribiara de ama Ghana Police Service na nti no kɔtɔkɔni biara mɛnfa mmara nhyɛ wo nsam sɛ wokɔ akɔpɛ justice, woanhwɛ ni a na wɔn woakɔ akɔyɛ biribi a mmara no sɔ wo mu a mmara no ne wo bɛdi nti no wɔn pɛ justice de ama Nana Pole no ɔtu kɔtɔkɔni biara fo sɛ obiara mɛnfa mmara no nhyɛ ne nsam sɛ ɔkɔ for revenge. Nti ɔmo miɛnfa koro yɛ miɛnfa mɔ bɔ na ɛdeɛ deɛ ɛde bɔ no supporters ne obi ba baba as possible na yɛhunu sɛ ɔyɛ yɛ nua yɛsɛ kɔ baabi a nipa kɔ nso hu yɛn sɛ yɛso yɛ ne nua bɔɔl no ɛyɛ 3 points na ɛwɔ mu football me nua ɛka nipa bom ɛntete nipa ntɛm me because of football nti no nɛ meka baabi a menim wɔ Ghana ha kyerɛ wo a you might not believe it but ne yɛ because of football wo nua adwane si nkran sɛ memfiri Kumasi mmɛdi a memma but yɛbɔ bɔɔl na sɛ mɛhwɛ bɔɔl no mɛfo kaa yɛ dɛ aba abɛhwɛ bɔɔl no nti football ɛde kyɛ adeɛ bi a mɛ a Na Cote d'Ivoire no moko ntɔkwa no ɛpo si yɛgya ne nyina ma polisifo da bia meka sɛ kɔtɔkɔ supporters no let's keep our fingers crossed asɛm no ɛsii yɛ no nam sɛ na ɛso kyene yɛn nti no that very day no ara no yɛ constructed kɔ lodgee case the next day Monday no third I mean February no yɛbɔ anan kɔ Sunyani kɔtwerɛ ano asɛm a meka sɛ asɛm no wɔ court ma obiara mfa mmra nhyɛ ne nsam sɛ obiara frɛ radio so sɛ menya akɔnyɛ kasa wɔ radio so yi a let's be measured by whatever we say. Me se in the football game no sa me nua wo interview mu wɔ team A na me me wɔ team B na me twa wo na referee whistle gye foul ma wo na wo sɔre a na wabɔ me blow a sɛ woanhwɛ yie a wobɛdi red card na referee me a me di nkan twa wo no wamma me card saa na me ka kyerɛ supporters no sɛ ma obi nkɔyɛ adeɛ bi a ɛbɛwie asɛ na yɛbɛ yɛbɛ bɛ punish wo koraa than nipa no efin sɛ ɔde sika wɔ wo nua poli no yɛgye Ghana amammerɛ di nti yɛma mmara no nyɛ dɛ ɛnyɛ adwuma. Mister Alexander Manu toa ne nsɛm so na yɛbisa no se da no ada after sɛ mo bɔɔ mo game no awie against Legon City no mo coach ɛyɛ Prosper Narteh Ogum se asɛ Nana Pole wuo no aha mmeranteɛ no aha team no na psychologically mo apsyche boys no anaa ɛna ɔse ae psychologically no ɔmo apsyche boys no ama ɔmo ahu sɛ ɔmo yɛ dɛn a Nana Pole no wawu ɔmo mfa nto ɔmo akyi na mmom ɔmo mbɔ game no nwini match after match sɛnea ɛbɛyɛ a season no bɛkɔ awie no ɔmo bɛtumi agye kuruwa bi na ɔmo de ahyɛ Nana Pole animuonyam. Mɛka se yes, psychologically no yɛayɛ players no ho adwuma ma ɔmo ahu sɛ Pole is gone he and he's gone forever and deɛ ɔmo bɛtumi de ayɛ de ahyɛ Pole animuonyam ara ne sɛ they will win every match that they go into, they will win every match that they will go into na at the end of the season no ɔmo acrown the season no with a trophy. That is at stake, the ultimate no. Ɛno pɛ na wɔbɛtumi ayɛ de ahyɛ yɛn nua Paul nkuran. Nti saa bere no, wɔka sɛ wɔbɛyɛ down, wɔbɛdwendwene ho a, wɔntumi nnwene ho nkɔsi baabiara. Nti saa afotuo no na yɛde ayɛ de ama wɔn. And wɔn di mi na ne nsɛm a nkɔmmɔ a na wɔn ne me diiɛ no, they are ever ready and poised for action. Mister Alexander Manu yɛ Ashanti Regional Circles Chairman de ma Kɔtɔkɔ na wate ne nka no. Nana Ntili Kodua Asabere yɛ former board member cum management member de ma Hearts of Oak. Ɔse Tɔgbe Afɛdɛ reyɛ adwuma, wohwɛ sika a ɔde hyɛ Hearts mu a ɛwɔ soro ɛno akyi no infrastructure ahodoɔ a ɔbuilde de ma Hearts no ɛwɔ soro yie paa na mmom nea aka ne sɛ Wobɛnya competent manage managing director bi a ɔnim bɔɔl no mu, nim adwuma no mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛtwe supporters no aba on board na wɔabɛboa abɛka Hearts supporters no de abɛn management ne team no. Sika a watumi a volunteer de awura club no mu anaasɛ ɔde abɛhyɛ club no mu no, wayɛ adeɛ. Ɛnyɛ sɛ ɔde bɛhyɛɛ mu sɛ yɛde sɛ yɛde kɔtɔ ɛnam weeɛ but infrastructure no a wayɛ wɔ Poguman no, ɛsɔ ani. A yɛatumi anya players no ara baabi a wɔbɛtena peacefully, yɛkɔ camping, yɛ yɛ a yɛnkɔ nenam hotels no mu ne ade no, ɛyɛ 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 right, a step in the right direction. Na aka sɛ yɛbɛnya obi a ɔte football no ase, meka managing director a ɔwɔ pɔnte a ɔte football no ase, ɔnim terrain no so kakra, ɔwɔ experience kakra, na ɔyɛ involve supporters no so ɛwɔ team no mu. Because team no yɛ national in character. Wontumi wura ne house wɔ Nkran wɔ berɛ a wonnim deɛ ɛkɔ so wɔ Kumasi. Ɛmmoa wo. Wontumi wura ne ntra Nkran na Takoradi ɛyɛ strong base. Ne korakora mu no ɛna Nana Ntiri Kodua Asabere kyerɛ mu a ɔse current House of Folk ɛyɛ management structure no na masa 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 ɛmmoa team no baako baako sei. A team te sɛ House of Folk na nipa mmienu mmiɛnsa bi se wɔn yɛ management wɔn runne team no a adwuma no so ɛsiane sɛ Hearts team no so adwuma no montumi nyɛ nti ɔno deɛ ɔbɛka se current House of Folk management structure no ɛmmoa team no baako baako sei. Ɛna management no nso, management structure no a ɛwɔ hɔ no nso, ɛno nso ɛmmoa club no. Yɛka ba ayɛ sɛ ebinom nte aseɛ. Nti yɛbɛkɔ so akasa because France Oboku ɛntumi mma sɛ as a management team a ɛho as nnipa mmienu, nnipa mmiɛnsa. Adwuma no so, wontumi nyɛ. Wobɛyɛ no biara biara wonnya results a wopɛ because contact hours koraa sɛ wobɛnya with the players as management koraa no wonnya. Wɔn training grounds wɔn ntumi nkɔ hɔ ne ade. Nnipa mmienu, how can you run? Wotumi nneɛma bebree to. Nana Ntiri Kodua Asabere yɛ former board member cum management member de ma Accra Hearts of Oak na wate ne nka. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ outstanding FA Cup game wɔn de abɔ ani na aba n'awieɛ na Bobo Kɔ ɛfɛ no Kɔtɔkɔ ɛhyɛ baako a Sekondi 11 Wise ɛntumi ante nti Kɔtɔkɔ progress ɛrekɔ wɔn anim ɛwɔ FA Cup no mu to the quarter final wɔn ne True Democracy Ɛna ɛde bɛbɔ ani a yɛde wo nsɛm de ama wo. Yɛmmɔ ne tew wɔ amanɔne ne yɛnsɔre so deɛ a, UEFA Champions League round of 16 no, abusua ma memfa nto w'anim sɛ ndora second leg games atumi tɔ dwa. Barcelona tena fie hyɛɛ ka no mmiɛnsa, Benfica ati mu baako 4-1 on aggregate. Bobo kɔ ɛfrɛ no Barcelona a qualify to the quarter final. Bayer Leverkusen ndora wɔn tena fie ma Bayern Munich hyɛ wɔn ɛka mmienu, wɔn antumi ante 5-0 on aggregate in favour of Bayern Munich. Wɔn a qualify de kɔ quarter final. Inter Milan tena fie hyɛ ɛka no mmienu, Bobo kɔ ɛfɛn Feyenoord te mu baako. 4-1 on aggregate in favour of Inter Milan, wɔn rekɔ wɔn anim. Ɛna ndora Liverpool nso no surprisingly tena fie ma Bobo kɔ ɛfɛn PSG hyɛ wɔn ɛka baako a wɔn antumi ante. Aggregate no na ɛyɛ 1-1. Yɛde penalties no hyɛɛ so no ɛna Liverpool hyɛɛ baako ɛma Paris Saint-Germain hyɛɛ nnan a Paris Saint-Germain ayi Liverpool afi mu ma PSG kɔ wɔn anim to the quarter final. Yɛde wo nsɛm de ma wo ɛnnɛ anwummerɛ yi. Games ɛreba so a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ big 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 games a ɛnyɛ small small games ɛna ɛtumi a ɛba so. Na Boboko a yɛfrɛ no Lille, me ne wo kasa yɛsi akansima 74, 74 minutes. Lille ahyɛ baako, Dortmund akɔbɔ wɔn ɛka mmienu. Ɛbɔ no ɔtwe Arsenal ɛne PSV Eindhoven ɛbɛbɔ. Ɛna afei nso no, Aston Villa ne Club Brugge de bɛbɔ ani. Na big game no a ɛba so a obiara ani wɔ ho no yɛ Atletico Madrid, wɔretena Wanda Metropolitano Stadium na wɔne Bobo kuo a yɛfrɛ no Real Madrid de abɔ ani. So far no, two teams no wɔn starting line-up no sei na ɛte. Atletico Madrid no, wɔrebɔ 4-4-2 formation. Goalkeeper no yɛ Jan Oblak. Wɔn four back no sei na ɛte, Marcos Llorente, Maria Jimenez, Clement Lenglet ɛna Reinildo Mandava. Wokɔ mfimfini hɔ a, four midfielders no, Guillermo ɛyɛ Simeone, Rodrigo de Paul, Pablo Barrios, Conor Gallagher, wɔn na ɛyɛ four-man midfield no, ɛna two players no a ɛwɔ anim hɔ no yɛ Antoine Griezmann ɛne Julian Alvarez. First leg no, Real Madrid ɛhyɛ 2-1. Coach no ɛyɛ Diego Simeone. Real Madrid mmeranteɛ no nso no, wɔn nso no gyina mu dedendendenden a ɛnyɛ asɛm ketewa. Thibaut Courtois ɛyɛ goalkeeper a wobɛnya right back Federico Valverde, left back ɛyɛ Ferland Mendy, Antonio Rudiger ɛne Raul Asensio bɔ 4 and 5. Midfield Luka Modric ɛne Aurelien Tchouameni nso wɔ hɔ. Vinicius Junior ɛne Jude Bellingham nso ɛwɔ ɛyɛ anim hɔ ɛna Rodrygo Goes ɛna Kylian Mbappe nso lead lines no wɔ hɔ a yɛde wo nsɛm de ama. Nti big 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 game ɛna ɛba so a yɛde wo nsɛm de ama wo na wahu neɛ kɔ ɛne neɛ ba nso so. Abusua, yɛnyina so na yɛmfa nsɛm no nsi. Nyame yɛ adom no yɛte nkwam a, ɔkyena nea aka akyi biara no yɛde ɛbɛbrɛw nso wɔ hɔnom. Ruby Napenten, mea me sister Ama Marylanda, ɛne mo a mohwɛ wɔ Facebook nyinaa no, yɛnkyia mo nyinaa nso wɔ from afar. Kwame Afum ɛta akyire yɛde nsɛm no ɛde ɛbaeɛ. Yɛnda Kwame Afum nso ase. DJ Omarion ɛde yɛn kɔ Facebook ɛne YouTube nso ɛwɔ hɔ. Na me a mede nsɛm no ɛbaeɛ, din a megye soɔ no ɛyɛ Ayɛnsuo ano de hyeɛ Apakan GH, the Blessed King Great Wiafi. Wɔso wɔ Tema Community ɛyɛ 9 wabie mu a wɔtie, nti no Great Wiafi ma yɛnkyia wo nso hɔ. Na mea me bra pani Mr Kofi Ayenu Ayɛnsuo ano so ate wo ne wife Sister Mary, mo nso menkyia mo. Abusua, yɛde asi yɛkɔ. Nyame yɛ adom no ɔkyena yɛte nkwam a, nea aka akyi biara no yɛde ba bɛtoa so. Yɛakrɛ obi biara.